na Dormaahene umpenimfo a omutufo no omutumfo yie enu nti amamere kwan so de wose woye no enye no na woye Adesimama me mabu nyina atrase de ba Hamburg Ahenfie ene de ye memene da na eye memene da pa ade achi kwasi ada aye wo kina kwasi eye akwaside na ya kwaside nso a etwato ewo mfimpinu ene aduenu miensam otumfo se tu abebi okotokohene wona wo ti sikadwa so na sinkrawre ni brawre mu maso Asante madupon esremu se diata o se tu nyankase Asante mawura nana wadihia ye wo Hamburg ye ma wa ha o afei bekwa na mechia nana nbaduanafo ayokofo bretuo ene asona abusua biara mentimiambo odin no mechiam adesimamba wanu mo asomasene ema medi enigma die ebremu no eye unique African tasters meka unique African tasters a eye dwumakuo bi omudwumadi a omudie ne se omudi entoma ho adwadie na womo wo jama kura ye friend se Essumegya na wo hwe omo akira kwan ya bomodi ande ko jama kura ye friend Essumegya wosi wo mo train station kwasi broni friend se Bahnhof na ekwan na danim wo na ye friend Taistrasi ekwa na obenya wo no adesimama ene matrasi na ye toa aduana asemwa mekan ya enkrofo bi age ho akinyi na mekira mo se ye betoa so na entoa so ne se na Dormaahene etena doma eka sen bi se wono enenko wose okosi Essumegya hene ana otumfo asi Essumegya hene nti odo omasumunyafo na wotwemienu anyesa ono abekwa kosi ne hene so hwe abakosem ene yamamre mu a enka na Dormaahene onde kumawu hene omu ne wose omukogina na kayesi Essumegya hene no mu wie a omu de Essumegyafo de na ba bekire sikadwa no so ya kire otumfo na abakosem a mebeka fa hui ama na Dormaahene wate ase no sabre no na osha na wadi emfie ensia etinaka bese bosumi mienu ne na otwemiensa na Dormaahene otia konwa so yi na wadi emfie nso na sa abakosem ni siye enti ebia na Dormaahene na hemfo no ene na futufo no omo antimi anka ho abakosem ankire ni yi ene sai edan na yo bonim bosumi no ne de toso nwotwe afi apem ahar kono aduaso miensa na da no ye yawada ena kwasi broni friend say Thursday 8 March 1973 neni nti ameka se sabe na Dormaahene wanya mfiensia na aka bosumi mienu ene na otwemiensa no wanya mfianso ne se na Dormaahene ye wo no okotani ma bosumi ne de toso aduenu so afi apem ahar kono aduasiensia mekire se 27th May 1966 ene ye wo na Dormaahene otia konwa so yetinya abakosem na meken no enukure wom ne se na onyini eninti we tibi ene we hunu na de kosi ye ne se sa ya wada ya meka ho asemi brichie kese bi bo adua na busuam ema chichire adua na busuam ma omo ye mre ema ehun tenso na eye se ayane ekosense kotokohini ebinim de ya ne se sa ya wada no eye kumawu hine berima otu achampon na okọ dwuma se de na Dormaahene abotia konwa so eye bi pepepe na berima tu achampon free baby a okoye ne baaye no dwuma no na bo wia no mienu eti okowura Ahenfie eba no miensa akọ no nan no ene briki bo kumawu ni nyira ne se berima otu achampon sa da no ofura ne ntuma wo ne tintim mekira se odani benkum so anase nana otoa nana no ewe akura
na ba ne saa no kumoma mpanimfoɔ saa da na anadwene ɔmo tena ase ɛna ɔmo esuesu adwene na nipa na wɔsɛ ɔmo di ka akɔbɔ n'amanneɛ ɛne Nana Dormaahene ɔse adeɛ ayɔ agyema mbedu a odi ka yɛ wɔnyɛ ne baabi kɔ ampa kumoman ɛsoma akyea mmienu baako ne yɛ frɛ no sɛ ɔkyea ne anim kɔ kumawu a dodoɔ na anim sɛ ne yɛ frɛ no ɔpani yɛ fofie wɔnyɛ ne baabi kɔ ɛna baako nso ne yɛ frɛ no ɔkyea me boama na ɔkyea me boama nso wokɔ kumawu a yɛ frɛ no ɔpani baya na ɔpani baya deɛ ɔda so te ase eti asɛm a mekan no mo a mo gye makinyi no monkɔ na monkɔbusa ɔpani baya ɔhɔ ɔbɛka mu nokora akyerɛ mo mpanimfoɔ mmienu ne kumoma asoma a ɔmo kɔbɔɔ Nana Dormaahene amanneɛ ɔmo firi kumawu efiada nɔpa ɔmo kɔduru Dormaa ɛbɔ Dormaahene amanneɛ ɛsaa ba bɛduru kumawu memmereda anɔpa saa da no a biem kumoman mpanimfoɔ ɛtena ase no ɔmo soma kumawu akyea mehene ɔno ne kumawu papiase hene ɛna kumawu kura a yɛfrɛ no sɛ bɔbiase hene ɔmo mmienu yɛ aduanafoɔ sɛ monkɔ na yɛnkyi ne aduana ɛno nti yɛnkyi nso ne kura a yɛfrɛ no sɛ Essumegya na monkɔbɔ Essumegya hene amanneɛ saa berɛ nso Essumegya hene a na ɔte akonnwa so ɛne yɛfrɛ no Nana Kwadwo Agyeman wɔmo de amanneɛ kɔbɔ Essumegya hene ɛna ɔmo baa kumawu memere da nnwummerɛ ɛna Nana Dormaahene ɔse adeɛ ayɔ agyema bɛdu odi kae wɔsoma a Dormaa akwamu kuro no yɛfrɛ no akwamu ebi nso frɛ no wiem ɛhɔ hene ɛne ahemfo mmienu kan ne ho ɛma ɔmo baa kumawu saa nso na Essumegya hene nso soma ne mpanimfoɔ mmiɛnsa ɛka ho ma ɔmo baeɛ na kwasi ada no ɔmo de kumawu mpanimfoɔ hyiaeɛ ɛtoato adwene ɛhwɛ kwan korɔ ɔmo bɛfa so a ɔmo bɛdeda kumawu hene a wɔnyɛ ne baabi kɔ na ɔmo toato adwene deɛ kɔsi ya ne sɛ bɛrima otu akyɛmpɔn owu yawada enti ɛda a yɛ yawada edi wɔn anim no na kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔbɛni bosom ani da ɛtɔ so dunum mekyerɛ sɛ 15th March ɛne yɛde bɛrima otu akyɛmpɔn bɛto mpam enti ɔmo saa yɛ a ɔmo yɛɛyɛ no ɛna mpanimfoɔ obiara de n'amanneɛ kɔbɔɔ ne hene Dormaafoɔ kɔ Dormaa ɛna Essumegya nso kɔ Essumegya na ne wokua da a adeɛ bɛkye yawada ne yɛde bɛrima otu akyɛmpɔn ato mpam no ɛna Nana Dormaahene ɔse adeɛ ayɛ agyema bɛdu odi kae ɔne ne dɔm bɛduru kumawu na ɔmo si kumawu kurotia baabi a ɔpani bi yɛfrɛ no oh yes kwanto na wasi aporosa ɛhɔ ne na ɛyɛ dan yɛ atwa to wɔ kumawu ɔmo si hɔ ɛna kumoman de mfontɔmfrɔm aprede ɛne mmɔmaa ɛkɔ paa no firi hɔ ɛɛba na Nana Dormaahene wɔfrɛ kuntunkuni sɛdeɛ mbɛfrɛ yi a wahyɛ korɔbɔnkyɛ ɛna mbɛkɔtuatua ho na wato abese no ɛna wasa de ɛserɛ anaasɛ nsinsan ahyɛ n'ano ɛhɔ ne ma yɛhunu sɛ Dormaahene onua ne kumawu hene na ɔbɛtena kumawu edi bɛsɛ ɛdaduanan ansa na ɔfiri kumawu akɔ saa nso na Essumegya hene nso ɛbaeɛ na Nana Dormaahene oduru kumawu ahemfie saa da no nkuada no ɛdɔm no di ne gyina ahemfie n'anim ma ɔkɔ kumawu ahemfie kɔyi musuo ofiri hɔ no ɔmo toa so atwa mu wɔ kumawu kuro no mu ɛkɔ kurotia ɔpani bi ne yɛfrɛ no gye ne fie a yɛfrɛ hɔ sɛ White House ɛna wokɔ kumawu a efie no wɔ hɔ ɛne kumawu Anglican primary no ɛna hwɛ anim eti kumawu Anglican school ne nyinaa yɛ ma obi atena fie ɛna yɛde hɔ maa Dormaafoɔ afei yɛde bɛrima otu akyɛmpɔn to mpam no ɛyɛ Dormaahene ne kɔgyina hɔ ma yɛde ne to mpam ɛma na wɔtwe ne nyinaa ahemfo wɔ aduana ahemfo ɛba bɛsra kumawu ɛbɛto kumawu ne ɔmo yɛ ɛto kɛsɛ na afei ɔmo yɛ bɛrima otu akyɛmpɔn eyie na ne wukua da no a bia kye yawada ne apagya bɛrima otu akyɛmpɔn na kɔ nsie do akɔsie no ɛwɔ bankesie mu no Nana Dormaahene ɛyɛ ɔse adeɛ ayɔ agyema bɛdu odi kan ɔno na gyina ma aduana ahemfo no ɛna ɔsɔ afonam esuaeɛ anadwo 12 ansa na Essumegya esuae ɛna aduana ahemfo aka suaeɛ na de kyea nɔpa ɛna ɔmo ma kumawu ahemfo nsusuaeɛ na saa da no na yɛ yawada na anadwo dasuom ansa na Asante hene
otumfuo pokuware otoso mienu ono so obeduru kumawu na nadwo dasuo mu nti no osa ya eno osa akoye ansa na yema kumawu hine eso akwakope ne korabea ye pɛ ne korabea wie ne Dormaahene gya ne dom ne kwan nanso ɔne na hemfo kakra de ɔmo kai kumawu ɛhwɛ ya ma yɛde kumawu hina na kumawufo apenesie a ye friend sɛ berima Essumegya otoso mienu esi akonwa so na da ɔmo din si akonwa so no na ye oforisu oposome no ne da toso mienu afi apem ahankron aduason miensam me kyerɛ sɛ 2nd April 1973 na da no Dormaahene ene hwɛ ma yɛde berima Essumegya esi akonwa so so akyire kumoman na de ekoba ye ni kumawu kro no wuduru mu a baabi yɛfrɛ wɔ sɛ denkyem wɔ so mo a motia me no kɔ kumawu a old police station dada no mu no buba hu sɛ wode kɔ baabi a ɔmo frɛ no Broadway no abotan bi wɔ hɔ na nana bi efie bɛn ho nana ne yɛfrɛ no Kuyedu ne fie bɛn hɔ saa abotan ne yɛfrɛ no denkyem wɔ so ɛhɔ ɛna nananom ɛde nwoma dwanwoma ɛsesɛ hɔ nyinaa ansa na ɔmo di gyata nwoma ɛbɛsɛ so na nadwo dasuo mbɛdu mienu ɛna ɔmo di kodua konwa kodua ne kyerɛ bɛnwa ɔmo di si apaka mu baa hɔ ɛna ɔmo ne esi akonwa ɛso hwɛ dɔm ne bi so ɛna ɔmo de atɛto so ansa na ɔmo di akonwa tuntum no ɛto so na nana Dormaahene tena benkum nifa ɛna Essumegya ɛtena benkum ɛna ɔmo ma agogohene ɛkɔtena n'akyi afei ɔmo ma kumawu akyɛmpem hene a ne yɛfrɛ no sɛ nana gyei mo a motia me firi kumawu dodoa na ɔmo frɛ sɛ ɔpani alaba wɔno na ɔmo ma ne gyina ɛhɔ ɛsɛ akyɛmpem na Dormaahene na sɔ nana Essumegya nsa nifa ɛna Essumegya sɔ benkum ɛna agogohwɛ ma kumawu akyɛmpem hene no ɛsɔ Essumegya esisi na anadwo dasuo mu no ɔmo de ne to ka konwa ne baako so a na wɔn mo atwedwae na saa da no nso na Essumegya yɛ ne ba no ne aho ne danta ne kuntunkuni ɛnka ho na osua wieyɛ no ansa na yɛde kuntunkuni efira no ɛna wɔn etwa wɔde afra no esua wieyɛ ne to ka konwa ne baako bi a no ɔmo twa odwae to ɔmo de yawasi anim ɛna enwaa miensa ɔmo kum wɔn de pisa ya yeso odwa miensa no ɛno ɛna ɔmo de kopun berima otu achampɔn wɔnyam baabi kɔ no akonwa eti anadwo dasuo mu a na Essumegya sua wieyɛ no na de tie ne kwasiada ɛna Dormaahene hyia kumɔ mpanimfoɔ ɛma berima Essumegya tena akonwam na kumɔ mpanimfoɔ nso esua kyerɛ no ansa na nana Dormaahene etu kumɔ mpanimfoɔ fo sɛ mawie madwuma ɛni nti afɛ deɛ mbɛhunu sɛ menya obi asi me nuanam na mekɔ dɔmaa ɛni nti kumɔ mpanimfoɔ momfa no nkɔkyia otumfoɔ eti otu kumɔ bɔdoɔ sɛ hene ne yɛfrɛ no Nana Boama ɛna ɔde ne kɔkyia otumfoɔ opokuware na ɔhyɛ wɔn da ansa na kumɔ hene Essumegya ɔkɔsɔe akyerɛ ɛyɛ otumfoɔ emu hɔ ankyɛ ɛna nana Kwadwo Agyemanya no ɔyɛ Essumegya hene ɔno nso ɔyareyɛ eti akonwa ne da hɔ kyɛe na wɔn nya obi antena so ɛni ti deɛ kɔba nsa nana Kwadwo Agyemanya ɛwɔ faase a yɛfrɛ sɛ oduro ɔno na ɔmo de sii so ɔno yɛ bɛfrɛ sɛ oduro no mapɛm a wɔnya ne baabi kɔ na yɛde sii so ɔno saa brɛ na nana Agyemanya bɛdu a odi kan ɔsi adeɛ yɔ na ne ho dodo no sɛ deɛ baako no mekaayɛ no na yare ha no kakra eti ɔsaa kɔ Enwirensi aburukyimam nanso otu dɔma mpanimfoɔ ma mu kɔgyina n'anam ɛne berima Essumegya hwɛ ma yɛ de Essumegya si akonwa so ɛyɛ nana oduro no mapɛw na sɛnea wɔn yɛ ne kumawu no ɔmo gya kwae ɛma yɛde no kɔkyerɛ otumfoɔ ɛno nti afi apem ahankron aduokronkron 1999 ɔpɛpɔ busumi no mekyerɛ sɛ January 1999 ɛna birikyire bɔɔ dɔmaa ɛma ɔsi adeɛ ayɔ Agyemanya bɛdu odi kan so ɛka nkyene bu yɛ
na ye yodum nyinaa no se Dormaahene mpanimfo a mutie me ene Dormaahene se mobɛka mu nukura eye kumawo hene berima Essumegya seki wone Essumegya hene eye Nana Odu animapaw saa yimfuimienu ne begina eye Nana Gyimabɛdu ayi ansa ne yɛde wo Nana Gyimabɛdu a wotoso mienu ɔse ade ɔyɔ esi akonnwa so na yɛde si akonnwa so nso no eye berima Essumegya seki wone Nana Odu animapaw eye Essumegya ne kumawu ɔmo na du si akonnwa so enso wo sɔre a mo se mo fira kwam ade na nya kwamu hin na du besi so na saa kumawu ene Essumegya ene du besi akonnwa so we ni ade a ye kase abokosem na achia na mo me fanto de da mo pese ye de beto de da afei berima Essumegya seki okọ ne nkra achi no Nana Dormaahene a wotie akonnwa so ɔse ade ya Gyimabɛdu ɔtoso mienu wona wokɔ gina kumawu mam ema sabre Essumegya bɛka ho na mo ye berima Essumegya seki dɔtiyie na de kɔba ya ne sa Nana Gyimabɛdu ofiri kumawu no na ɔmunya obi a ɔmudin besi akonnwa so eni ti wo ka kire kumoman se ɔmompe obi a kumoman ɛpɛ no sane ebe ya daachi bi no se o kwadaba obenya dom wadi n'aki efisa wo Nana Gyimabɛdu enam se domafo pe wunti no se wo kwadaba bi ase na se ka miensa kra na sika beso se wo be haye a ubanwu se enam edo a wo do wunti na obi aha ka ni bi aka ho Nana Gyimabɛdu asema mi kan se mebo abrabonten anu wa tia me fo no emeka nanso ebra kumoman enya obi a yedin si akonnwa so Nana Gyimabɛdu wa nkwase ankɔhwa me yemfene nsi akonnwa so eni ti sɛ de omusi kumawo hene berima Essumegya seki no enya saa na nia ɔte akonnwa so berima safo twibɔ kodua yedin si ɛfa akwan ne so awia kete no omudi si ade so okumawo anyi eni ti enam sɛ amamre kwan so Nana Gyimabɛdu wa nkɔ gina mu amia nyenti no ende kokɔhwe kumawu kuro no anyinyam entisa ne kame no wotimi wo se sunsun bi afiri kuro no ebio Essumegya de baaye a manso da konwa no ho no eye wo Nana Gyimabɛdu eye wo nua no nkrakopɛ enti wo Nana nka wasa okotena Essumegya na wo hwɛ amiedu obi si Essumegya konwa so denso wa ankɔ ena Essumegya fo ya omofa omo asem ena omo de kɔ otumpo anim sɛ otumpo nhwehwɛ mu ma wo ampara otumpo hwehwɛ mu ma wo na kosi sɛ ɔde si ayayi no wono na ɔman ne pɛ no enti saa na tie de a Essumegya fo mfa ne nkɔ Essumegya no nkɔ sai no mo fa ne mɛkyerɛ sikadwa enye sɛ na otumpo ɛka no afei Nana Dormaahene wo sɔre ya wo muni ya kum enu nti ɛna Essumegya fo ka sɛ wo so wo bɛma de a bra Essumegya na abehu de ɔmo bɛyɛ wo Nana Dormaahene umpenimfo a omutumfo no omuntumfo yie enu nti amamre kwan so de wose wo ye no enye no na wo ye adesimama ye twa ye ho aba na meba ye beto aso yo adesimama me mamwa kwa ababiem enti sania aduanafo omusi wo mu akonwa eno na mabekire mu enti Nana ɔse ade ya Gyimabɛdu a utoso mienu Nana Dormaahene mesrew ɛsɛ wo bɛhwɛ ne watoto nneɛma yie afa adua na busua ho na magimidin bebrebe no ɛmfa bibia ɛmmerɛ esan sɛ wa na wo ye adua na piesie nanso ensɛm bi a ompanimfo keka ɔpani bi ɛwɔ Dormaa a ɔse ne din de ɔsagyefo ensu giaboɔ ɔpani na ɛka abokɔsɛm fa Dormaa ho nanso abokɔsɛm na ɔka no ensisi so enti sɛnka wonya obi te sɛ me Nana Gyenim Boaten ɛna nka metretre wo fa saa abokɔsɛm sɛ de musi ahene ɛwɔ Dormaa Essumegya ani kumawu ya enkanya ne sɛ wano kɔpa wo ɛma okɔka asɛm anka ɛkɔfa wene abra adua na busua eni ti mesre obi biara a wotie me
Mamo fasem we ese asemtre bi. Ne se wo pemu ntekire mu pa dia ena makire wo no. Nana Dormaahene bisa wo mpanimfo nana no asa abre na wo yakwada na asem we siye na omo antimi ankire wo yie no bisa wo no omo nkire wo yie. Ne ho aya yedi emfato ho no ena me dia bro se nana adwuma bedu. Wa wo kura wo ye mfato ho esanse yedo tra konwa so no eye Kumaahene bemma suma bisechi a wotoso mienu wonne Essumegya hene nana oduro onumapaw wono mu mienu ena behwe ema yedu si akonwa so wosi mo kotena akwamu nana mo ye ntafo ene sei no eye den na akwamu wo mo amamu bi we na ma me kire wo se aduana no ye wo mu ahodo miensa ye wo aduana atweafo no mo ne Essumegya kumawu ena doma ena ye wo aduana brafo no omo ne akwam ena ye wo aduana atweabrade ye wo nyankompasakire enti de bia me bomra ne se aduana atweabrade nyankompasakire nana no apunkyere ne kwakwa o mansu adehye no adwene pasakisanwo a okwasuo no osesubrani enananom nananom tetiemu kosa nananom momfa asemi enyam ho afutusen na yenhwe na aduana busua asomdwe mrem adesimamba ni mamu nyina monetie nyame yadoma eye okena kwasibe ye betoa abokosemi ni mamu nyina monetie mi amide dwumade ba mu no bitinte nana ageni mboaten odomanko akire ma otwamo Ahene kwabena suo boate kumewu ado Ahene banene ka akire ni mwacha oyi akwa abaneme na kumewu kodua kenten enananeme bi mamu nyina mbonitie a adehyemamba